Johnson Adu ɛni nkɔmmɔ, former assembly member for Adankwame. Bɛma Kofi Asante ni Akoma FM, Maame Moakye, biribi abɔkɔ deɛ? Sɛnea Nyankopɔn adom, biribi abɔkɔ. Ɛdeɛn na ɛsii yɛ a yɛse fie wura nnipa mmiɛnsa watwitwa wɔn na baako deɛ watɔ yi? Me nua, meda ase pii. Mekyea Akoma FM atiefoɔ nyinaa. Hello. Metie wo paa, bɛrima ɛna. Yoo. Me din yɛ Honourable Elder Edu Johnson, yɛ former Assembly member Isaso Adankwame Electoral Area. Na deɛ ɛte nyinaa ne sɛ efiewura efɛ Mr. Agyei, ɔnya ne baabi kɔ dada. Na ne yere ɛne ne mma na aka na ɔbaa no de ɛdan no bi ama ahae. Ɔde ma aha ne ba panyin na ɔnni ha. Afei na ɔnso abɛduru bɛyɛ sɛ afe ni. Ɔbaeɛ wɔse wɔn mu te fie hɔ no obiara taa mo so bɛtu wɔn mu obiara ntena fie hɔ bio. Ɛna ne maame no ka kyerɛɛ no sɛ ɛnyɛ wɔn ade da no ma wo ma hae. Ɛyɛ dena bɛtu wɔn. May yi mu no ɔsɛ wɔn taa mo aso maame no sɛ wɔn taa mo nsoe. Ɛde akɔyɛ akasakasa wɔ ne maame no ntam. Nti maame no bɛbɔɔ me amaneɛ. Ɛna mekɔɔ hɔ na me ne aberanteɛ kɔkasaeɛ. Ɛsɛ sɛ ɔrɔ ntena w'ase. Nti mebisaa no sɛ, deɛ nti na apɛ sɛ ɔtu wɔn? Ɛkyerɛ sɛ wɔnnya asɛmpa bi anka. Na meka kyerɛɛ maame no sɛ saa kyerɛ deɛ a, ɔnkyɛ dan no mfa ma ne mma no na obiara nya ne deɛ. Sɛ ɔno ɔte ne deɛ mu a, ɔte ne deɛ mu. Obi nso ne deɛ bɛma ha yi a, ɛno ara me sɛ asɛm de n'asɛm kɔ. Sɛ maame no bɛyɛ. Maame no deɛ ɔgye too mu saa, gyinaa so kyekyɛɛ dan no. Na meka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔyɛ krataa mmɛto so. Wɔyɛ no wɔyɛ rɔfo a, bɛma polisi akye no. Enti me kɔeɛ akyi no, ɛne sɛ ɔne ne maame no nso ham so. Ɛna maame no kɔyɛ case maa polisi wɔbɛkyee no. Wɔdaa mu nansa ansa na wɔnya bail. Wɔfiri police station bɛduru yaa, adeɛ kye yaa na ɔdii saa nyambra nsɛm no. Oh, I see. Nkyɛ sɛ ɔkɔdaa mu 3 days no, ɔbaeɛ a na ɔba bɛtwitwaa wɔn yi. Wɔkɔdaa mu ba bɛduru fie, adeɛ kye yaa na ɔbɛyɛ saa adeɛ no. Ei! Na deɛ ɔtwitwa no no, ɔyɛ sɔfo. Ah! Ɔyɛ adwuma, ɔyɛ mpaboa adwuma. Wafiri adwuma aba fie around bɛyɛ 5 o'clock. Ɔbɛtoo ne yere na ne ba ketewa a nnɛ wafiri mu yi ɛte ne maame no nan so, ne yere nan so na akwadaa no huu sɛ papa ba no ɔsii ɛkɔyɛ no deedee na papa no faa ne bɔɔ ne bo. Ɛna papa no sɛ akyerɛ awie no ɔwura ne veranda mu akɔ ne dɛm. Wonya sɛ aberanteɛ no ahye aba no so sɛ menka sɛ sɛ fie a wontena bio na aba abɛyɛ dɛn wɔ ha. Na aberanteɛ no bɛkasa sɛ wɔnkasa. Bɛrima sɛ ka sɛ aberante mɛka sɛ wudini no ne ho. Ɔtwe sekan naa na ɔde sii no so wɔretwa no. Ɛdi kan nya akwaraa no ɛne papa no nyinaa srae. Akwaraa no wɔtwa n'ani ɛne ne hwene ntam hɔ saa. Nti ɛbɔ wura mu ma ebi nam no kɔ tie pie ɛbae. Nti akwaraa no deɛ the spot hɔ ara no na ɔfiri mu na ɔde sii papa no soɔ. Na papa nso ne ba baayɛ baako wɔ hɔ ɔkɔ SS wɔ SS 3 afei koraa nkɔ bɛtwerɛ. Wohu sɛ wo nua no fira to fam saa no ɔdi mmirika kɔpagya wo nua no. Sɛdeɛ onim sɛ sika no aka no, wɔkɔfa wo nua no. Yɛ a wodi ni saa de sika no si saa ababaa no nso watwa no a ɛnyɛ asɛ nketewa. Eti aba yɛ atwitwa ne yere ehunu saa no ɔntumi nkɔ anim na ɔpi abɔnten bɔ bena ɛfrɛ nipa. Saa berɛ na na wodi ni nso ne maame ɛwɔ egyare yɛ adeɛ nti ɔtee bra no ɔno pia bɛhwɛ na aberante saa da n'ani kɔ no so ne maame no nso dwaneeɛ. Nti kyerɛ sɛ ne maame ne maame deɛ wantwitwa no. Ne maame wɔn nso nya akwa dwane sɛ ɔdaa ni a ɔkɔ nsa na ɔdwaneeɛ. Ɛna ada ɔno nso nom laka anaa? Wɔnim biribiara nom wɔ me nua. Ah. Wɔnim nsa nom, wɔnim wi nom, wɔnim biribiara nom. Dabi, monto mo bo ase, ɛnyɛ possible. Nipa w'ani da hɔ paa, wonyɛ biribiara, wontumi wontumi nni saa wuo no. Asɛm no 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 no. Ɔyɛ biribi na mu hu. Menim aberanteɛ no paa. Sɛ onim nom a, me ka mehu so ɔnom. Papa, ɛna ebi a ɔno nim wo baa wo nim no. Okay, mi nti ma ma te deɛ ɔka n'ase. Ɛdeɛ ma me nfɛ no nkonkɔn hɔ. Nti ɛbaa saa no, ɛna agya yɛ wura se kɔɔ hɔ ne sɛ wɔn nso ato wura mu. Ɛna ɛmaa wɔn nso de wɔn kɔɔ gyi. Nti papa no ne ne ba baa ya deɛ wɔn kɔɔ emergency. Ɛna deɛ wɔn nso firi mu no, deɛ nso ɛde kɔɔ wɔn kyerɛ. Na Nyame adom sɛ sɛdeɛ papa no ne ba baa ya no wɔn aba wɔɔ. Wɔn gu so ɛregye ayarehwɛ. Ɛna deɛ ɔdii nyambra nsɛm nso dwaneeɛ no, Nyame adom yɛne no akye no. Wɔn nso wɔ apolisifoɔ kuku mu. Nti bosaa no saa na ɛteɛ. Ei! Nti ɔmo akye no. Nyame adom yɛakye no. Atiefoɔ, adeɛ no a. Asi no Facebook page wonni akoma a wontumi nhwɛ it is bizarre ɛna sisi a you are you are watching it ɛwɔ akoma 87.9 FM yɛ Facebook page adeɛ no ehu ehu ɛyɛ dangerous nti kyerɛ sɛ wadi awu nipa mmiɛnsa watwitwa wɔn ma baako deɛ wafiri mu nti sɛ sɛ ɔwɔ apolisifoɔ nsam nti odwane anaasɛ okun wɔn wie no wankɔ baabiara. Otwitwa wɔn wie na ɔpɛ owura mu. Nti anwummerɛ no, yɛte ahu gu wura mu hwehwɛ no hwehwɛ no hwehwɛ na yɛnhu no. Anadwo bɛyɛ one ansa na yɛnya no. Na ɛno koraa de nti ama yɛnya no no, sɛ ɔkɔhyɛ baabi na sɛ ɔno ara hu deɛ wɔyɛ nso ɔfrɛfrɛ ne n'ayɔnkofoɔ binom sɛ wɔde awu nti ɔmɛfa no nkɔ. Ɔmbɛfa no nkɔ he? Ɔbɛkɔ no. Ɔsɛ sɛ. Ɔsɛ ɔmbɛfa no nkɔ he? Mfa fa no kɔ police station. Ah. Na wei no, ɔkɔhyɛɛ asɔredan bi mu. Nti sɔfo no huu no no, ɛna ɔkaa sɛ sɔfo no sɛ ɔsɛ ɔmfa no kɔ police station. Ɛna sɔfo no frɛɛ apolisifoɔ a wɔbɛfaa no de no kɔɔeɛ. Na sika nso, brantan paa na oyi so yi o. Brantan, nyɛ sika nketewa. Papa mayera ho. Atiefoɔ Facebook page ɛna mohwɛ no. Uh, yɛbɛma busua yɛ akɔ. Elder Johnson, ma yɛ na wase.